Abakosem. Aha. Antwi Mensah Semprepe Kasaam dachi intina sa adwumadie abaso tie to nsa Africa Kasaam man wona wo fie ni akwantuom se mfa ho kekane a wo sepe emra meta adwumadie achi yenye nanye fe nemfa ni munyamre kuri Agafo ya mamu nyina akwa aba na Kase TV so na wo hweye na Kase TV behu ya otafo pankro no bonsuom eho ena na Kase enso ewo wo ha dadwene amane bia bomoden se udi ni nyina beba na akache na sabra me Kase de ye gina Kasaam ni mprenu suo ni na Kase TV ya bepiem Kasaam enso enie se ahwefo beka ya ebrebi atwam ye de na owo krom ha ene mpanimfo ahodo bi eba betwetwe nkombo efa Kasaam empuntuo ene kuro no kwan fa so bae ene niema hodo a nananom ebeto ya ene nchirima yensu yesua bie ene yasan abepia ni nyina nse yese eye homecoming se Kase homecoming a ene sei adehia wo mu firi Kasaam wo mutiama no ne ena wo mu befie na afi ne ekoso wo fie no wo mu nyina abeboa mpani se wonsom ye de nipa na eye eno na aka ho bie amasamre de ene dwumadie enso ekoso ewa ha samre yesi Kasaam kuroduam ha yeko nana enso efie na yakohwe eniama hodo a ekoso ansan ye ne nana abesene enso edna koba bia dwabo no enso ekoso nti ba bia wo gina bia wo hwe ye bia adehia mo mu firi Kasaam am wo chichini benche wo abrochimam ne yakeka ka ho nyina mu krom Kasaam ne gina na sane be na Kasaam be koso nti ene ndadwumadie enso eba so nti wo hwe yen a na aso abobo aho no abeboa Kasaam san sempani si kuntunu hwan a ni nkyira na eko nti samre de brenu nie so obeboa Kasaam na Kasaam kuro efa ntapa efra ba bia me gina eye Kasaam hene na hemfie animu ena samre de me gina wo hwe enkyini ya nananom edi besisi wo so ewa ha ka hodo asamre wom de bekodwa abase ni nyina no ene egu ha no nananom ahemfo bi ena samre de wom enso egina ha wom nyina etwen Kasaam hene na ye nyina yakọ adwabase no ti ye wurafie ho ne ahwe mpanimfo ahodo a samre wom abehia ho a wom nyina ebeboa ama na dwumade no atimi afa ne ntampefra na ne ameka kire nyina se homecoming se ye Kase homecoming a ebibrema na se twim de be kire ase nyina ne se ebrochirefo a wo mu firi Kasaam safo ene kwabre ena samre de wo mu so mu ba no wo mu abeboa Kasaam ama Kasaam afa ntoma pefra esanse penisi kuntru hwan a ni ntiri enso ena eko enti samre wo hwa machi a Kasaam ahimfie ene egina nimu no penifo ahodo dodo no a ena samre wo mu egina ha wo mu nyina ebeboa wo enu a wo mu kro no yese nana ema ne wo mu no mu ahye white ene wo mu ebetai wo mu enana anaso mu papa kire na enema a wo mpese wo mu enu krom asane Kasaam betinya fa ne tapa front no wo mu enso eba no mu abeboa wo mu papa sanse kunturu hwan a empanimfo akase ni ntiri ena eko ena obi anso mfiri baabi meye Kasaam ma ne nyeyie desa desia wo mu Kasaam krom ha no a ena wo so mu kikire wo mu man ena obi so abeboa wo mu ena na aka ho bie ama nananom aka wo mu adwena bomu na se sei wo mu de atodwa se yenhia na yanwendwene Kasaam kuro ho sansa de kye ade esen nyina no na emre kwa na eko enche na sampanimfo yom gina machi ha nyina no na wo mu enso eni ho mpani se mpani to san e wo mrante dim eti abasa ede na omu gya nchirima na wo mu de akọ eno na aka ho bie ama enesa adwumadie wuhunu enso ewa ha nti prepra ye koi ye wura Kasaam ahemfie ye wura Kasaam ahemfie utimu se mpanimfo dodo no a ena samre wo mu abebo ademu ewa ha wo mu etwen nana enso ewo ha enu nti wonu se samre odefo ono so opie afridem e de aba ne mpanimfo ahodo dodo no a ena wo mu asori a wo mu esia no eyo Kasaam homecoming Kasaam homecoming ena na baso na ohempon wa ha na Antwi Mensah Semprepe ena samre de wa organize ya de na wone na dehia wo mu ewo Kasaam a wo mu abrochire anasa kwabre we ade edikan ewo kwabre ha mia mi firi kwabre enso metibie se yenyi brebi nsi ho na yentu yensamfre etitiro ne anintira wo mu anum krom ha nsuo wo mu akọ school wa ha wo mu akọfuo mu wa ha na samre de wo mu akọpia brochire ti wo hwe a nananom Kasaamfo ahemfo
wohwɛ ahoɔfɛ ntoma hodo a wo mu afra na Asante ye obibi ka ye obibi enso tie na de mesra nananom nyinaa ene sɛ wo mu momodena sɛ wo bɛkyerɛ emofra ye bɛi sɛne adaache bia no omso ni hɔ a ye betimi enso asi wo mu enso anan mu nana nimpra no usuo ni na ye twa ne saa emfoni ede akyerɛ kasemfo hwɛ sɛ ne ananasi abɔ butre na wɔde niema agu ne nsa ene ne ka wɔde ne nsa ato na koma so a na kyerɛ sɛ kasema da na koma so ede bɛ na mo de bɛboa nana ama kasema atimi afa ne ntan pɛfra wokɔ obi man so na akɔhwɛ ne ɛkɔ so wɔ ha enya nipa baako ena yɛyɛ ɛyɛ wonsom ena wom de yɛyɛ a saa de no enso ɛba enti nana no mo adaromo kasemfo mo ahemfo ene gyina hɔ no emprempre de nana pie di yɛkɔ park so na de wo ho no nyinaa no yɛde akotoa mo so enso ɛhɔ kɔsohwɛ nana kasi TV esanse amamre ne amane amamre ne amane a nananom de gyayen ene enso yɛbɔ ho dawuro di akyerɛ sanse kuntunhwan a ne nkyira ene ɔkɔ midi ni breto ba kwasi twumasi Mandela me na midi dwumadie ho kyerɛ me ti samre da na wadaroma yɛnsa ɛda yansɛm sɛ wo ne wahemfo mo awie de a mbetimi yatu anamo ne enso yedi mu achi na yakɔhwɛ de susan ɛde bɔ de ho enso bɛfa me da me ho aba yɛbɛsan atoa so ɛde amamo yamamo mo ne hwɛ a ɛnya ado Kasaam daache ntina sa adwumadie yi abaso tie to nsa Africa sɛ man ona wo fie ni akwantuom sɛ mfa ho kekane a wo sepɛ emra meta adwumadie achi yenye nanye fɛ ne mfa ni monyamre kuri na minister na abotai bi etire ebia mupedwa ebia mpedwa na bia mpekuru impuntu kyere mam ne metefo ya wa chip compound aba na de bae asa chip compound de ma bebre aka akyiri wo mu enti se kuro no yenso ya nkeka ye ho a aba na ye na fam de de se kuro ma no so timi ye bibie edi pia na ye ni tua ye kwa ye be ye ne yade ye nenam enti se yade bo obi ne wo sa chip compound ye bi kura me hwe ase on be na half post na ye ya nkeka ye ho a ebe gina de gina enti na sa adwumadie ne ye die de benya bia ye de ko chip compound no nana odu eto nchen a eba school sem ene ensuo sem agana bia mo ha won sen ewo ho ensuo de nkanyame encha de owura bi abetu bi amai wo sa beba mu mpo enti school sem so de ense ade aye ni bi wo ha aye secondary school na nka nursing training na nka mense ka bie enaja enti mi amaso enso enka achi enti nana no madaroma Kasaam ye bebo amede a behwe se sa nursing training no eba bebo atrase wo ha nana enfu bebre na twa ho ahia ebi tiawo ebi television so foto ban na ademo mo se mo so badwin omukuru ho eno ne adwuma yewura opemso satehene e de ebeto ano nye ye na emom se beye de de nkoso beba kuro no na Asante man enya ho mfaso na kuro man no so enya ho mfaso ti de mesre ne se nananom moma ye nyina ye mfa wo dokese enkyekiri ye kura yewura opemso de atoto ano na ye ne sa na nimonyima ba Asante man ye ne sa na ahini enso ayefe ene ahini ayefe enya ntime franko na emom impuntunyuma edi ho adanse ti me ba ye impuntunyuma bi te se edwa ebi te se o de se community center ni nyina ya ye enti se mo amu wa kwantu mo amebo ene a ye de sika ye ni bio ye fefe kakra bi enti ye wie kura na enwie mudie enti meto nsa Africa Kasaam wona wa brochi mamu me ahodo nyina so bia momoden se o mani kuro Kasaam ho hia no na ne Kasaam ye gukota kanin na ya na mfuturum ene ye gukota na jeza Kasaam aduru kumase awie enti misre me manfo a yewo akwantuo mu America Canada UK ne de ka ho mu nyina momrai na yenchichiri Kasaam na nda uka nyina mse mabunu enti ene oni abere afutuo ban na wode mabuna omokase futuo de bebre ne de ama wonom na obrane ye mo ne bede enti miguso ala ne wo mo ye me de wo mo jampanimfo bi se ne wo mo nkasa na wo so mfa ho ode ne beboa na ye de se ne ye to a ye tugu ababunu diem akokora ye kyina ne ye ni honom na nkwada no mo akire no wo so mo timi atoa de ye so
Yo, Nana, ye do say Sam Redia, ahwefo a mo hwe ye chichiri ene benche Kasaam hene na Sam Redia wakasa efa ne trimpa aka ho bie amanne wo tusa anamoyin na kwabre yende ye hunu bi so obi kura ye bi a yende ye nko bi de ye hunu ne edi ho adanse Kasaam ti ahwefo a mo hwe ye chichiri benche ya mo ya Kasaamfo na na se ono kwa na hoden entumi na emum nyansa ne de ewo ho sanse pani ni hwe kura no sebi mpanimfo so wa batwe entina na apagya no ho suyi mumrai na memeboa no mmobɔ ne chidom na Kasaam enso emfa ntompemfra sanse enei ye nyina anim sese ka efiri nkran ba dodo no ankofa kumase odura figyase no apaya fa ho na wabefa Kasaam no asiri asonoma so nkwanta no no okro no na se nananom anyiri wo ho ame ya anye Kasaam kwan a kebetimi abasa enti mu adaroma momma dwumadie enye kwa momra na momesono mu na daachi bia na emfa so panye den emremu na enye enkaidum enso to ho kana na so obenya ankafe bia mpo na ka yesa adwumadie na kakra wo mu benya no wo mo nso etimi ede aboa Kasaam anti Sam Redia na nanom ahemfo ene wo mu ejina ha no Kasaam ahemfo wo mu ho fe papa paye mema hwentoma hodo a efra wo mo we ekyerese ampa Kasaam ewa Abakosem Kasaam ewo bika ti wo firi Kasaam a wo so ma na yiwo nigye na ma wo ho esepe wo na ma ho kame wo sanse mo wa Abakosem pa enso eye Sam Redia ye firi ha na yakọ adwabo nase na nia ekoso ho na nase so obi a makora wo no twasa na ye den ato ho sene yankyiri ma betimi abaye den eba be fa so nti won de wo pani ye nti ena wo twasa ase yato ho se oni ho kora na daachi bi wo bitim befa etoa so a na ya de eda ho se nana Kasaam hina Sam Redia no wo so ene wo twasa ase eto ho a ebi afi bia no ye sa ade ebedu baabi no se na kora anye yi a ebi a beduru afida sese no na amanam home so na ni nyina nana ni trimpo enso eno no ti ye firi ha ye kọ baabi adwabo no enso ewo na Sam Redia ye akwakohwe nipa ewo ho na de nana enso ebeka ede akere wo mo na sene medika mamwo nya na ntie no minimnua eye ofatome ena ewa ha ye nuafo sanse wokọ Abakosem kura me am so de Thomas me na ye adwuma me am ya hodo bebre ene na otweri ampokwa nyankopon aboa ama ya san enso abesia wa ha ti Sam Redia nana no mo adaroma mom yenkoe esanse kusunu bi ekọ buakwa nana ena eba no ena ne mpanimfo etwa no ho ehia no Kasaam homecoming a Sam Redia kwa abiri krosini emu ene ebehunu Kasaam eho ena saade nyina enso ekoso eno nti Sam Redia yekọ adwabonase nana piawo esew efataw efataw no ahemfu nyina efataw no ahemfu enso enyina esew efataw Kasaam hene nana mensa Antwi Mensah Semprepe ena Semprepe wono ena Sam Redia oba no na wo former head teacher unim se ye ka wo mu ani abie pa e society mu a untimi nyi teacher fo enso mfrim ono ena Sam Redia wo hwe senia ne ma asese wo mo white no wo mu di wo papachi a utimi nu se wa hwe wo mo senia daachi bia woni ho a wo mo so betimi atoa Kasaam enso eso Sam Redia mo adaroma nana wasifem ye kọ adwabo no enso ase yakọhwe ne a ewo ho bia se na medika eka kire ona na so okọ ne nipa mienu kura na ewo ho a onde wo twasa na to ho ebi enu afese abre no na nya nipa mienu bio na bia ye nipa bebre enso ena ho koso hwe na Nakasi TV ye Kumase pankro no bonsuom wo ha dadwene ne amane bia bomodin se ubetimi edo ha no dadwene no amane nyina enso aba ho na afi nana kase wonso waboa wo na wayi sa ha no dadwene nyina enso ede afiri ho nti no an yegusu ayeba ho dawro enso ekiremo no Sam Redia wo hwa Kasaam abonten ena yesie no Kasaam abonten ena yesie no wo hwa kroi ne dabia efe papa eyie wo hwa kroi ne dabia efe pa yie se wo firi ahemfie e Kasaam na wo si ekwa mu se pa ekwan ya kai nam so a ekọ afigyase ekọ Asante afigyase obetumi asidwaben na wasi eye konongo na afi odenani akire nkran wo hwe kwan ya damensa benkum so a ka no a etwa mu no efiri asomaso nkwanta anase safo ena eba sa kwan we so wo hwe minifa so ha we eye kwan a ekosafo na akopie mu ewo mampo kwan enso emu
enti se ne ohen bi ka ya na osofu ka wo se krono ndabia efe wo hwe Kasaam krom ha na wo hwe kwan ya yagusu a na utimu se krono ndabia ye den efe enti samre de ye kɔ eye edwabonase na de ho bia yakɔ akwakoto aso Antwi Mensah Semprepe otoso me asa Kasaam yire oni nasra Agona ana fe abapani oye Kasaam ma ana ata brago ana mu na ha oye na no asame no edikai ana fe akwamu ni so edikai etoso ana adante hire asame no edikai na adante hina toso afi oye akwamu hine waso so twaso Sane chosi biwa bekum na no so edu ho afa eye nana twatwa hene na no so atwaso nana no makwa aba o maka ni o ye ntwa na mansi me hu ba bi obi ebe bi na me atuja me ti fa me pa enye so akwabachi no e ho se e pemu na gasagasa kwura na Antwi Mensah Semprepe na ni nifa awo ha na fo na peta ho ya so so abo ho
nyinaa wabonan enso abeke ho e dwumadie nso ase dwumadie no ne titru ana ne mpomponso enti ene dai yedi sa dwumadie no ene se yebesi signboard ultra modern one kra mienu ama kasemoman na esum nso a emene kasemoman no yetimi ade sika kakra ato enyinamu nkanea ade abobo ye street light no anase yendan no achiri sene ekuro no esum entimi emre yedo obi biara ase yenim so obi biara beboa ama dwumadie no afa ne ntoma pa efra yakopon enhyira obi biara yakopon enhyira kasemoman yakopon enhyira atrankonya yakopon enhyira concern youth yedo obi biara Benson, man, Benson. Oh, somebody say Benson. No. Abanifo ni adofu nyina sabre sancha yewuri Sun and Soul Contractors. Ebi mo dika aba. Fufu so ana sabre o maduru ha. Amo etie eda mo ase ye mamu nyina akwa abanya me o hira mo se mo soma ba namba da boa dwumadie ya me de akonkai Kasaam na maba no Kasaam na Antwi Mensah Semprepe na so na maba no ha Mr. Okomfo not chairman of OWUOSO. That's a very different mission. But the Agona Kakara. But that's it. I don't follow your dress here. It will be a quaba where you should be. When we say a drop will be season near Flamia. Now, me who ya he. Then so sad and I'm a poor me. San or your me. Now, Median so and the money we pay. And then a year. I feel on the day kind. A year because the other son a kind. Because I say, Yameba. So, Opia will pay it a custom poor, which you may deal with your say. So, be bitter when you will shed you more quiet. And we are the man was sanka. Oh, Jesus Christ, with him. Amen. I dear be a war pet, now what papa we in the heart. And we are them from our. Oh, yes, with him. Amen. Amen. Because he believe that. Why is that? Let's see as one while it quite. Cotanasi. Coffee beer. Dinner. Aku bla ka o ule jasani ana Dinner. Coffee. DJ 30 seconds. Jagu mame. Coffee ni eku.
Beboa. Your ma why city kura bonidi. So people are why city. My sister will do. Where they be? I will die within now. Where they? On kwa na man why city. Why? Mama say man say why? Baba cho ye breneti. Said ya brante ne be gina ha na ochre ma ye hu se ye kure yi sabi esum ewom a esum no mene ye eneti ye dwumadie betai ne se ye bepe enkanea na ye dia popo na ekuro no han abam ba bi esum wo bia no adebone etimi koso ho omukasa ye biem ne se o be kuro yi mu a ye ni asensudie bi e kire se o be kuro bi mu or put higher say or this time board busy in contact the BSC chance now at say me Kasaam and now a hands what say oh Kasaam but I will in our car empty the net ye this edge me it we takuna anasim poa a ye adia air tone chrono now I'm a chrono so I have me body pa or back at me say near what can tea you might be away me mama 500 Ghana cedis 5 million Tete no and then 500 Ghana cedis say yanye etimicho bob bako na yemfa empo na krono han entom 500 Ghana cedis 500 Ghana Tete no 5 million 500 Ghana 500 akuya pay me 500 Ghana so yenye na yen fan top up ya jema tina mi gba wa bomba beti